yɛsuagu no so agye ahoɔden foforɔ a yɛde bɛwura afoforɔ no mu mpaebɔ no adwo nkɔhyɛ ne wɔgyeɛ anadwo awurade wohu bɛsane sɛ bɛhyia onyamedifoɔ bishop Albert Sakikwapɔn yɛnim ne fitete sida nyame ɔne yɛwura da bɛgye ahoɔden foforɔ ɛne akwankyerɛ a wɔde bɛhyɛ afoforɔ ase na nneɛma foforɔ abɔ abrabɔ 31 December 2025 yi akwantempɔn ɛne ka nyinaa ni kyerɛ sida worship center afoforɔ a yɛbɛwura mu yi bɛgye awurade ahoɔden wɔ 31st night yi na awurade nyɛ ɔbɔmbɔfoɔ ɔkandifoɔ na wɔmfa wo ntwa afe a yɛbɛsi mu no anadwo baako a ɔkura tumi na ne nsakyerɛeɛ ɛbɔ abrabɔ nyame ma ɛbɔ 31st night bi ɛbɛtumi afrɛ ahomatorofo yi som 0557 000 967 ɛna 0557 30 9080 31st night crossover 2025 yɛbɛgye awurade ahoɔden o na 2026 ayɛ afepa ama yɛ Yeah.
de amen ebra aso se sida awa ye kan difo awo ye onyame akoa wo ye somafo sabe ye bre mo onfa Awurade asem emra ye papa Awurade dom na ho ne awo sunti no obrana mo ase na enam so amempem ye ba fie si oya fa wuye ene otie adanse akoso nyina aya aboma chebe atiwe ene Awurade nam so ebe baaye abrahimo onyankopon akoa ha ye kwa ne nkyene ya na kwaba aba afidie so na wo so wa yira afiri nkyene general bishop ene die kwa so ye mo akwa ba fie so asofo meji so ewura na mopomu atese Awurade ato mo ye pa da otumfo nyankopon ase papa amen ma yemfa sa akonya so na yina yemmom na otumfo nyankopon ase yene sompa tv ahwefo ene sompa radio etiefo ne wona hwe YouTube ene Facebook nyina osofo bosumi ahodoa nyame de adom yɛ a yɛde aba ɛyɛ sompa fidikesie so na yɛtuka na yɛba ɛtɔda na mekɔnkran ɛkɔdi dwuma ɛwɔ dwuma de ɛtɔda kora metimi kɔnkran kɔdi dwuma na masan aba na metwom akɔtɛkyiman ne nyinaa mu Awurade ahwɛ yɛ nyinaa so awowa yɛ wama yɛ ho ama asɛm yɛnyɛ ahwɛfoɔ nyinaa ka sɛ yɛda otumfoɔ nyankopɔn ase na ahwɛfoɔ no atiefoɔ nyinaa sida awa ɛma mo nyinaa afihyia pa afenkɔ bɛto yɛn afenkɔ ɛbɛto obi biara afenkɔ bɛto yɛn kwan so apɔmuden hallelujah ɔsɔfo yɛsan ba afidikesie so mpanyimfoɔ ahodoɔ wɔn a wɔn fie kɔ wɔn anim maame mpanyimfoɔ ne papa mpanyimfoɔ ɛmo asɔfoɔ ne nsɔre mpanyimfoɔ ɛsɛe wɔn mmerɛ ne wɔn adagyeɛ TV wɔn radio to hɔ na ɔsɔfo ɔmo ne yɛ asom yɛwia ɔmo afrɛ ebi hyɛ nkoran ebi ɛma yɛ ne ɔmo bɔ mpaeɛ sɛ yɛbaa yɛ ɛna sɛbisɛbi yɛbɛka nyame asɛm na nka mo amfrɛ a ka dwumadie no ntimi nkɔ so mo a mo ne yɛ som sida awa no nyame nhyira mo yɛmpaebɔ no sɛ nafoa kakra akai a yɛbɛwura afe foforo no mu yehowa nyankopɔn ɛwohwɛ mo kra no mo nipadua so a mo ho ma asɛm mo ne mo abusua nyinaa mo adi fire ɛne mo fi ba no Awurade nyankopɔn ɛma no nyɛ dɛn ɛyɛ hyira na yɛda ɛyɛ azuka bema MCR ɔne na pamfo ɛyɛ nana yanom na yakɔso akɔ keve soso de ata na yatoa so akɔ king ɛyɛ Solomon mo nana yamomo kyinkyim fidie ma yɛ na yɛdi atwa guo ɛwɔ TV so ɛne Facebook no so yɛkɔnkran na David Bemba nya seketua David ne tenten no sofo na jase kinso chena na ochena se oyo ohene omo nyina ye kontra ne systematic mo kwa ye mo faso ji awa tu mo boa ma nyame adwuma koso no nyame nhyira wo na me koso patechi my brother Philip na baby obia one odwuma yɛ fonu nyinaa nyankopɔn ɔnhyira mu nyinaa na medam ase na mekɔ asɛm pa nipafoɔ so ɔmo so ɔmo na yɛ a mode anim na ɔmo wie a na ɔmo sign out a ɔmo de baton no so ama yɛ asɛm pa nipafoɔ ɔmo a mode dwuma sɔn ɛwɔ sompa kɛsa fidie so ɛfiri ahomakyɛn ɛkɔsi na najofa nyankopɔn hyira obi bia hallelujah amen na sɛne nyina nim no sida awa sɛ yɛba dwumadie no so a nyankopɔn asɛm na yɛde bra ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ɛyɛ yɛba yɛbisa sɛ ɛhefa ɛna yɛgya no no nyankopɔn ɛne wɔ deɛ nti yɛbisa saa ne sɛ ɛkamea yɛn sɛ yɛbrɛ so amanuhunu no dɔɔso
Osofo sign no doso owo no doso ene asema esi eye no nacho ma ade beche ya peswa so eye atwoma manhia ebusuani nyina ya mabusuani nyina hyede ya mabusuani nyina yakọ na osofo na ka to na pro nanka afini nyina twa na ka ya wuremu Mame ba ko so ye kan ye so koto ne nuama na kwasi ada wa kon na ase asore na so munyina fofiantoa ama ene oja edi abusua no emim ama munyina hye abusua ne ye ma mo yakọ ye ma mo hyede abusua ne ni abresa kokowa osofo oyokoda na da nyame form kra ensi akaka kra no fina kwawe ya mame sanfa akonya sunami na wona onya bere edeba eye God of possibility prayer festival no asepapa ebi fre church na ba ye tamele no ne nkran ni nyina nyame de obia kodu yakopon shira mo sebo mo mre na nujumedie no amoba ne ye fe nyame shiramo na Yakopon mamu nyina ma akoma so ade enye dai hallelujah amen na sambeje ene dai ene safe no kwawi ye no osofo na sani esi ba yi semfo baako na yaka ho asem na esemfo a mepese ye ka ho asem enam sa afe no ekona ewie ye me pesa enamene ahwafo ne etifo ye che na yenko Facebook no somra ye ma kwa ansa yo bishop ye ko Facebook no so abadia Mr. Pia Kwaten beza o share den ona na ile ablafi koto omo de free mampon root asamwa share nana Joshua share what's Gladys share Marisam share Vida osesa poni som Janet Benewa any some Porsche or any some Asuma root any some Shiraba Richard Sub so far by Sansona Sewa Usa and so so Lydia Kanwe Aisha Dauda Obaya Sapoma Janet Benewa Emmanuel J Dina Asari Sheila Adepa Patience Sampale Aso UK Vivian Jesse Oduro Harriet Ko Kerosene Anna Mary Aqua Doris Ochery Mami Bruni Awo Ejoso Yantachi Antoinette Anna Danso Danso Enso Any Somwa Yame Asia Omunina Me also YouTube ona Nora Yadom Ewoso Angelina Fukuro Cindy Asantua Krobia Zinabu Amedu Eshiraba Antonio Poku Amabrago Nyamiye Adon Mercy Ade Hega Amwa Suzy Danso Ohima Dufie Josephine Gomez Eni Jacqueline Ampofo Ewo YouTube Nuswa Omone Yesum Abna Eje Adekan Sesia YouTube Nuswa Sesia Ojaso Omone Yesum Ene Bishop Nyame shiramu pi amen sabre dia mo like sumpa page no na mo nya den mo share link no na mo fa mo comments na enne osofo nyame asema eba no enne anu worship papa enne efia be she amen enti fa no na fra umia na umia so fra nimia na fa wadamfo se nyame somafo no nyankopon akoa no bishop no only team ni nyina abedu na enne so ya da power ya da bompaye ago esio so na ya bompaye ago documents bi opese yeshira so na mo so amoye fast ni nyina na o me mo toto nyama gina so ofie se wo de bompaye se komye bi da so a empire no na nyame twa danse ma o ma no enso so no na bo so mpaye hallelujah na afre de na adwuma no na awie na ode aguba bibia odidogu etu enko twere bibia ebe twere hallelujah
na ɔsɔfoɔ ɛnɛ ne pɛsɛ me ne mo ne ahwɛfoɔ ne atiefoɔ na ɛyɛ chapel enti sɛ mo papa bo wɔ ha na mo so magye so na efiefoɔ no so agye so yɛba kasa fidie so no nyame asɛm a yɛde brɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ne sɛ nyankopɔn a yɛgya no som no ɔsɔfo tie ne yio Abraham mo ne nanteɛ David mo ne nanteɛ Solomon mo ne nanteɛ ɛmo hemfo ehema esikafoɔ ne nanteɛ ɔsɔfoɔ wɔani wɔn hwɛmbɔ ɔsɔfo yɛ te sɛ asomafoɔ no brɛ so no ebi tutu kwa yie na ɔmakwantum no ɔmo hyia amanneɛ ɔtae ɛne ɔhaw aso nyankopɔn gye wɔn firi saa ɔhaw ne nyinaa mu ebi nyanyini nkyɛ nkwantenten a apɔmɔden yɛ dan ɛwɔ mu na yɛbisa sɛ yɛyɛ pɛɛ so saa nyankopɔn no ɔwɔ hefa ɔse yɛmfra ne hia dɛm na ɔbɛyɛ dɛn ɔsɔfo megye ne paa sɛ agya no tɔɔ dan no mu ɛwɔ yɛatwoma manhyia ha yɛ meka koma se ɔtem ha no na ɔmo fura Awurade ɔmo tia mu sɛ Jesus Abraham nyankopɔn na nyankopɔn fahe na nyankopɔn sɔfo wankɔkye wɔ ɔsɔfo mehwɛ ɛyɛ plane crash bi na egu online na sɛ yɛ Kenya na sɛ bibi sɛ akyɛ kakra na ebi tie mu Jesus bi kɛwɔ na wɔkuba wɔn nyinaa wom asɔni nyinaa no ɔsɔfo yɛwurade Yesu Kristo Amudu Isa anye so Amedu Isa anye so saa so na kɔmhyɛni Mahomet anye so ama pere nyinaa ɛhwe fam na mu nipa nyinaa ewuye saa ɛyi kadokra bɔ a obetimi ewu saa asɛm ɔsɔfo mu tie mu video no tie sɛ obi afrɛ ne nyame ade nti na yɛpɛɛ so deɛ yɛfrɛ nyankopɔn a ɔsɔfo nyame yɛ so yɛhwɛ 2025 ɔsɔfo nipa ɛwuo DC a ɛtitiri o wɔn a wɔwɔ bi ebi ewu agya wɔn agyapadeɛ hɔ ɔsɔfo bi so ewu di ɔhawa to wɔn abusua so ebi agya nyanka ne ewusia ebi agya kunafo egu hɔ enti na nyankopɔn timi anye wɔ ɔsɔfo nyankopɔn kan Isaiah sɛ yɛnam wɔgya mu a na sɛ yɛnam asubɔnten mu a na adenti na nnɛ ogya soso na ɛde yɛkɔ ɛno na Jeremiah chapter 6 verse 16 bɛmu ɔsɛ yɛnhwehwɛ tete atempɔn no baabi bi ɔkwan pa no da na yɛmfa so na yɛbɛnya ahome ama yɛ kra ɔsɔfo me de biara mo ne mo papa me kyerɛkyerɛ me sɛ ɛnyɛ de o na ɛbɛtɔ da wobɛhwehwɛ Awurade enti obi wɔ hɔ a ɔsɛ na medi obi di bɔne mpo ɛna ne ho tɔ no obi nkɔ asɔre ɛna ne ho tɔ no obi kura ne ti mu dendenden kura no ɔyɛ bibi a ɛyɛ yie ɔsɔfo dɛ yɛ dɛm no sɛ nipa no bɛfrɛ Awurade mfiri na deɛ ɔde nyankopɔn asɛm de yɛ adwuma no woka di sɛm ɔse na menim kwan a mɛgye me mma ɛfi sɔhwɛ dɔɔ mu enti ɛnɛ nyame asɛm a mede bra ahwɛfoɔ ne sɛ 2026 ɛyɛ akwantuo aka kakra bi ne yɛkɔwura 2026 ɛyɛ akwantuo na akwantuo biara no ɔha wom ɔsaneɛ wom sɛ ɔforo wom akwanhyia wom na mebisa wɔ sɛ 2026 sɛ wɔyɛ nim no sɛ ɔhaw bi kɔto wɔ mu a wɔn na ɔkɔfrɛ no na ɔfrɛ nipa no a ɔbɛgye wo so anaa ɔkɔfrɛ wo maame anaasɛ wofrɛ wo papa ɔfrɛ ɔsoro ne asase wei ewura anaa ɛno ne asɛmisa enti ɔsɔfoɔ ɛna nnwuma yi deɛ mene ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa kyɛ ne sɛ ɔsɔfoɔ nyame ba bi hu no amane yɛwɔ nipa bi ɔbɛsom nyankopɔn de wɔtwerɛ sɛm no ɔba bi a ɛsɛ ɔwɔ Silafat na ɔba kunani ne ka kyerɛ ɛyɛ odiifoɔ sɛ wɔn nim sɛ mekote ase no na ɔsoro Awurade anso sɛ sɛ wɔwu ne ma
no akafo aba enti osofo enye obi a odi bone de ote bone mu ena etoda o how sorry to no say ya ni pabi esichiri mu no twesem kraso o Kristo ni mpo na namane otere ni amane doso osofo we de Job fam Job me dapro Job ajapadi ni nfensa sa play crash na America no eno no mo de bia to so no osofo ni America osofo ya fo o so weda na nye obo de ya ba kuma se san years ago ya na brofo ye si o bo se wa na je se na me ti ase na je so mo no ni dia ke esi ya na ka prenu shi wo mo ni dia ke besie eto o bo mo se ma ya friends en pilot no pilot God bless you pilot no mo shira no omunim de kebesie dia na me pesa me ka kire wo this year nyina nsama wo tutu nipa obo osofo da no de mo bia ko ni tu obo ogina ka kwa ho ka na firi ka kwa no ho agboku no enti 2026 no dia de wo enti na me ba se ene nyame ma bebere wo ho a se so mo nya hwefo a wo a wo hwe me a wo tie me na me ametia na ye na Yakobon hwe se ye behwe saafo na ye hwe saafo na wo Yakobon aboaye enti na ye be kotwresem osofo de enti na me di wo ya banyina ne se osofo ye mo bebere ya mama ye yire no sika se omofa kodi dwa na omofa no anu abiane e ma ye ma me ye de eni enti ye bisa se enti wo so a omo mama na omo papa ewu na osofo ya sesa won akogu children's home sa hodo ne mama ko bia osofo ni kunu ewu aja na mewu be sensia osofo du bedie ye asode ebi fa form ne ba asode bu okra sequence of the fa trompo na ye na ma ye hwe amafo gira traffic mu ejire bi sunsuo ni nsuo no ka bi ko yifro bi obi so mu na wakoton wakoye ses tada oso nsuo ni na sa ye dwere gu form na ni na papa nse wo nyame ti ma won kai osofo enti afinu kwa wiye saafo no me bisa nyame ma se ye dwere saafo no so ho ana enti na ye wura twere sem no and the benefit of giving to the poor and widows osofo se ye ma ekunafo ni omo ye de ben ewusia ene nyanka ye bibi ma wona ye bibi ma wona ye bibi ma sa ewusia ni ajanka no a dia mfaso ene ebenya no 2026 akwanto na ye kwakotu osofo yinu akwanto no asem osofo 2025 remember ewuremo enipa ko osofo emu amayofo a omo bi omukuta tumi emu asofo emu esikafo emu nkwada imeburu ko nipa bi so adale yafo eteneme no kasafa emfaso dia se ye afenu ko awiye ye ko hwe won na omo kire won omo amane na faso dia ben na benya mama no chance wo Psalm 41 verse 1 to 3 Psalm 41 and then mo ken kan be contentem amaye Psalm 41 verse 1 to 3 ye wi ade de na aka na shela densa abon paye se bronya bebi onam nyina osofo se e wo beti ye se apoazi obi se poazi le nyina na se kura na osofo ye de wudo mi ko bu abi ade no nipa ni pie so dum se oba zuka ama se ye musofo bi no pa no de wudo na afa nsem e jo chiawa e bia wo no wo ba fa nsuo bia no ma wo horo nsa enti no ubi nsuo so na poison na ebi kura na ubi ose obi a oto drink bia no enti ubi nsuo wa horo nsa na poison na enti ubi ba bia poison ba enti afu wo me horo nsa mo pia mo ja o tie ni ba leto e wo se ye ne se bro nyi na no so we so ya ita sama be ni bla hwe fo no o chia ni ba sa horo nsa o chia horo
hallelujah amen eti corona bro nya ye fa corona mra no enye juma covid-19 mra no na oni me bi wo ho a osofo enye bible eya hwi akwantu na ye kwakotu osofo yinu akwantu no mu asem osofo 2025 ene dako eti eti nyankopo asem enhyira ne de odwiri moguroni ho enhyira ne de odwiri moguroni ho awurade bɛgye no dabɔne mu osofo so wate eti dabɔne ni bi ne sɛ osofo gyabi atofie wode ka nam na anya ka na anya ye frɛsɛ kɔba pai osofo wo tofi na sama soto ɛno na otie ma ɛno na yɛ ɔkasa wɔnhu deɛ yɛ aka gyina dabɔne mu awurade na gyina sɛ wadwene moguroni bi ho no ɔmo nipa bi a yɛ na adwene sɛ ɔbaa bɛdi wo bɔne no na ɔsɔfo na wɔahyia nyame ama ɔbɔfo nipa kɔ ɔsɔfo emu amayɔfo a ɔmo wɔ mu bibi ɛno na ɔsɔ ɔbɛgye dabɔne mu yade bi aka wɔ anadwo na wohu wobɔ mpae sɛ awurade gye na awurade agyew yɛde wokɔdu hospital fidie nyinaa kyerɛ sɛ yɛnnim deɛ yɛwɔ yɛhu yadeɛ no na nyame agye wafiri yadeɛ ɔsɔfo to ano ɔsɛ awurade bɛhwɛ ne so awurade bɛhwɛ ne so na wama no nkwa na awurade bɛma sɛ nipa korɔ no nkwa na wɔahyira n'asase na ɔbɛhyira n'asase so na ɔnyi no nhyɛ n'atamfoɔ na ɔnyi ne nhyɛ n'atamfoɔ ɔpɛ ne nsa awurade bɛwɔ ɛmu asɔfoɔ ɛmu asikafoɔ ɛmu nkwadaa mmɛburu kɔ nipa pii so ada ne yaafo eti ɛnɛ mi na ɔkasa fa mfasodeɛ a sɛ yɛyɛ afe no kɔ awieɛ yɛkɔhwɛ awurade bɛwowɔ no yadeɛ mpa so ne yadeɛ a ɔyare da ho ne yadeɛ a ɔyare da ho nyinaa ɔda ne ma ne si ne yie oh hallelujah amen ɛfɛsɔfoɔ afe a ɛkɔ akɔwura mu no nyankopɔn kasa kyerɛ sɛ nhyira ne onipa ɔdwene mogudoni ho obi a ɔyɛ yanka obi a ɔyɛ kunani obi a ɔyɛ wusia aburo yɛwɔ nyanka fie ahodoɔ ɔbɛkɔ no ɔsɔfoɔ ɔdi nkura ɛsum hɔ no ɔsɔfoɔ yɛ awerɛhɔ sɛm ɔmaame nti asɛ ɔpapa nti asɛ kunani bi toma ntom kunani bi krismas yɛ amanfoɔ ɔne bi ɔsɔfoɔ ato ne ho pom na ɔwɔ so ɛnɛ yɛ wo bebree yɛ aduane no ma no aka ma yɛahwie gu ɛnti yɛ adwene saafoɔ no ho nyankopɔn sɛ yɛyɛ saa da hia dɛm ɔsɛ da yareɛ mpa so a wabɔ hospital ne pa yɛka sɛ weyɛ kidney okidney ne nyinaa sɛe oliva ne nyinaa sɛe wakoma no ahono tokuro bi abɛda ho ɔsɛ saa berɛ no ɔbɛgyew ɛnti woatiɛdeɛ nyankopɔn asɛm no kasa ɔsɛ ɔbɛgyew da hia dɛm na wayɛ dɛ ɛna ɔsɛ wasan abɔ so sɛ watamfo 2020 ɔsɛ ɔnyi ma watamfo da nti afei no kɔrɔ nti ɛnɛ wohyehyɛ nneɛma wode sika kɔɔ maame hɔ wode kɔɔ papa hɔ wode kɔɔ nuanom hɔ ebi so kaekae wɔn friends wɔn girl friends frɛfrɛfrɛfrɛfrɛ no ɔsɔfoɔ enti yɛka nyankopɔn nya nka ne nyankopɔn wɔsia no ho ano ɔsɔfoɔ no nka asɛm kyerɛ nyame da bibi a nyankopɔn nakoma wɔ paa kan Exodus chapter 22 verse 22 and 23 nyankopɔn wɔ baabi bi a nakoma wɔ ɔse sɛ na yɛaka Psalm 132 verse 15 ɔsɛ monhyɛ ɔba kunafoɔ anaa wisia biara so ɔba kunani anaasɛ wisia biara ma monhyɛ ne so sɛ wohyɛ wɔn so na ɔsu frɛ me a tie na mɛtie wɔn so na mabufuo ano ayɛ den na mede nkra ntɛm akum ɔsɔfo fɛ so a enti ɔsɔfoɔ enti sɛ Ghanafoɔ afikɔ awieɛ na nyanka fie ne awusia ne akunafoɔ no yɛyɛ didi na yɛno na ɔmo nsu kɔma tie deɛ nyankopɔn so de amanneɛ bɛba yɛ so wonim sɛ yɛyɛ children's home yɛkɔ hɔ ɛyɛ Kumase praises yɛkɔ hɔ enti ɛnkyɛ no de bɛtoto so ama deɛ meka yi mohu sɛ yɛyɛ biara sɛ yɛyɛ bi
enti afi kwawie nipa pii susu no ba me nkyɛn metime ka kyerɛ sɛ kɔyɛ ayɛ makunani kɔyɛ ayɛ enti wo haw no ɛnɛ mepɛ wo a mo haw ayɛ den sɛ ɛnɛ mɛmɛ ayɛ bi wɔ TV so na ɛbɛbi wɔ ni 2026 na wobɛfrɛ sida awa so ɛdi adanse amen yɛnkɔ twerɛ sɛm no so na ɔsɔfoɔ yɛnkɔ Proverbs chapter 19 verse 17 Proverbs chapter 22 verse 9 Isaiah 58 verse 7 ɛnkɔ ntɛntɛm ɔsɛ de ohun mɔbroni mɔbrɔ de ohun mɔbroni mɔbrɔ na ɔde fama wurade na de ɔde ama no ɔbɛhyɛ na nan mu eti ɔsɔfo afi kɔ awie sɛ oyɛ mɔbroni ho adɔyɛ obi ɔyɛ kunani obi ɔyɛ agyanka yɛyɛ ɔmo adɔyɛ a onyankopɔn sɛ yɛde afɛm no yɛde abɔ nyame boseɛ eti mepɛ sɛ ɛnɛ me ne nipa bi ɛwɔ sida awa so ɛnɛ yɛbɔ nyame boseɛ yɛka kyerɛ nyam sɛ yɛbɔ ne boseɛ wɔ yɛwareɛ no yɛbɔ ne boseɛ ɛwɔ de bɛn yɛdwuma no ho yɛbɔ ne boseɛ ɛwɔ yɛma no ho ɔsɔfoɔ ɛnɛ mene nipa bi bɛbɔ mpaeɛ wɔ TV no na ho adanseɛ bɛba yɛntoa so ntɛntɛm ɔsɔfoɔ wɔsi ɔyɛmiyɛfoɔ nyɛ nhyira ayɛmiyɛ nyɛ nhyira na ɔde n'aduane bi ma mɔbroni bi ɛma mɔbroni ɛti wɔn sɛ mehyɛ asɛ mebisa wo a wɔhwɛ me a wotie me ne sɛ woadi dwa woakyekyɛ nneɛma woayɛ adeɛ ɛnti woadwere wo sia so no gyanka adwere ho toa so anasi ɛnti yɛnsan kan 22 verse 9 no sɛ yɛka 1917 22:9 ntɛntɛm mo kan ɛnyɛ sɛ ka Isaiah 58:7 no sɛ meka quotation Isaiah 58:7 enti wo a wohwɛ nea wotie me yɛba afidie nso bɔsɔme ahodoɔ sɛn nie ɔsɔfo kan nyame sɛ ɛnyɛ yɛ nso sɛ wobubu wo paa no ɛma deɛ odi kɔm edi bi na wode mɔborɔfoɔ ada mfikyie ɛba wo fie sɛ wo ne ɔdagyani a wokata ne ho na womfa wo ho ɛhinta wo honam mu nipa hallelujah amen enti ɔsɔfo ɔmo a mabɔ mpaeɛ wɔ bibi ho akyɛ ɔmo a mabɔ mpaeɛ wɔ bibi ho akyɛ ɛnɛ mepɛ sɛ ɛnɛ yɛyɛ adeɛ bi enti mo a moni mmɔbɔ wɔ mo fon so no monyɛ dɛ mopiapia abɔnten adeɛ nsansaa frɛ obi sɛ ɔnsɛne sika ɛnto so na ɛnɛ sida awa yɛba afidie so ɛyɛ TV so ba ɛyɛ kaw enti ɛnɛ ka meba bɛka sika a ka ɛnɛ ka mɛwɔ sɛ ka meka sika sɛ wo a wohwɛ me a wotie me ka mo bɛboa me aso mepɛ sɛ yɛyɛ nyankopɔn deɛma no na yɛyɛ nyankopɔn deɛma no wie a wo nso nyame bɛhyira no wabɛboa sida awa enti ɛnɛ yɛyɛ nyankopɔn deɛ ama no sɛ yɛba afidie so no ɛyɛ kɔbɔ so no wɔtwe nie enti yɛnhwɛ ɛnyɛ ka ketewa TV so ba yɛba na wɔtwe ne nyinaa anso sɛ Kristo ahennie ne nyankopɔn anim onyam ne botae nti a woba asase so no ɛbɛbɛm ɛno si na sida adanseɛ no ɛyɛ pii hallelujah enti ɛna me ne ɔkasa fa nhyira ɛne akatua nyankopɔn ɛyɛ a ɔde ma nipa yɛhwɛ Luke chapter 14 verse 14 Luke chapter 14 verse 14 ɔsɛ na wɔnyɛ nhyira ɛfiri sɛ ɔni deɛ ɔde bɛtua wo so ka na tenefoɔ sɔreɛ mu na wɔbɛtua wo so ka ɛnti ɛnnɛ mepɛ sɛ woyɛ adeɛ nyankopɔn bɛtua wo ka ɛnɛ brɔda tɔ no menim sɛ boro nya no w'ani agye quotation no asɛ a wohwɛ so a wohuo asɛ boro nya no ɛne gye na aba bebree ma ɛhyɛ sɛ 13 no ma mefa no firi 13 ɛfa 14 nka wɔsɛ na woto pono a frɛ ahiafoɔ bubuafoɔ mpakye ne anifirafoɔ na wɔnyɛ nhyira ɛfiri sɛ ɔni deɛ ɔde bɛtua wo so ka enti mo a moyɛ party akɛseɛ get together ne tie deɛ Bible ka sɛ woanhwɛ ɔmo a mowɔ problem na wonyɛ nhyira ɔsɔfo enti asɔfo bebree nyɛ deɛ yɛka yi o asɔfo bebree
ɔdwere bi ɔno ankasa obenya anaso ohu yaafo bi a ɔtete no kwan yɛ ɔne ne nam ɔsɔfo yɛ obia pɛ sɛ ɔnya sika obia pɛ sɛ ɔnya favor obia pɛ sɛ ɔnya sika yɛntie the Bible no ka wɔ Proverbs 22 verse 2 verse 9 na yɛntie 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 8 Proverbs 22 verse 9 oyamiyefo nyanhyira ayamiyɛnyi bia nyanhyira na ɔde n'aduane ne bi ma mɔbroni na ɔde n'aduane ne bi ma mɔbroni yɛnkɔ 2 Corinthians ɔsɛ yɛni deɛ odua no yɛni na yɛn deɛ odua no kyɛnkyɛnmu no bɛtwa no kyɛnkyɛnmu na deɛ odua no bɛfu no bɛtwa no bɛfu mu sɛdeɛ obiara susu n'akoma mu no ɔmma ɛnyɛ amememfɛ anaa ɔhyɛ mu ɛfiri sɛ deɛ wɔte n'anim ma no na Onyankopɔn dɔ no ɛkyɛ ne mepɛ sɛ nnipa bi ɛne nyinaa sɛ yɛhwɛ Sumpa TV yɛho sɛ Terra One Media ɛne Sumpa Media ɔmo de adeɛ bi a yɛaba ɔmo sɛ Sumpa akyɛdeɛ aba ɔsɔfo afo bi a ɔmo yɛ na ɔsɔfo nipa ɔmo yɛ ɛde mɔ ɔmo no ɔmo dɔɔso nti ɔmo nkoa ntimi nyɛ dɛn ɛnyɛ ma ne nso nipa dodoɔ no aso ɔsɔfo nano na mehwɛ na kyerɛ sɛ Kumasi last year ɔmo kyɛ nnwuma bo 3,000 nipa Kumasi nko a ɔsɔfo te sei so ɔmo yɛ ne nkran ɔmo yɛ ne takorade ɔmo yɛ ne yɛfrɛ sɛ takwa ɔmo yɛ no tɛkyima sunya ne nkuransa Kumasi da na kyerɛ sɛ yɛyɛ amoa ɔmo bɛyɛ ɛfiri sɛ noa no ɔmo yɛ nti wɔ sɛ yɛboa bi ɛno nti sida awa soso no saa Sumpa kyɛdeɛ no mefa nto so na ɛnɛ nso so yɛso yɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ sɛ Azuka Bema ɛwɔ MCR hɔ a ɛyɛ manya ne nteɛ sɛ GM ɛwɔ ne office ɛyɛ general manager wɔ ne office nti yɛbɛto yɛn sa frɛ no na sida awa soso yɛaba yi yɛn soso yɛn deɛ wɔyɛ num kakra no na yɛmfa ɛma no ɛyɛ GM wɔ ha so ni ha soso na yɛ obiara soso wɔ ha ɛyɛ dwumayɛni biara wɔ ha ɔmo a mohwɛ akyire no ɔmbɛ ɛnɛ mepɛ sɛ ɛnɛ mo a mohwɛ TV no deɛ mobɛhwɛ TV no anim na mepɛ sɛ mene nipa bi bɔ mpaeɛ wɔ nneɛma bi a ho ayɛ de mebɛɛ TV sɛ wodi adanseɛ sɛ Nyankopɔn asoma me sɛ memfa n'ahintasɛm mmara mewie a mene ne ma ɛmɔ mpaeɛ na adanseɛ bɛba ɛnɛ mo adanseɛ ahodoɔ a ɛɛba na mo soso a mohyɛ da mo fulu bɛhwɛ wɔ asɔre dam na mohyɛ memene da adanseɛ a yɛbɔ ɛwɔ fidie so a ɛyɛ fidie no pii enti yɛsɛ nneɛma papa ɛna yɛhwɛ na yɛaboa enti ɛnɛ dɛn ɛnɛ mepɛ sɛ yɛn nso so yɛboa Sumpa ɛyɛ akyɛdeɛ no bi na manyɛ no nteɛ sɛ 1st January ɔmo kyama kunafoɔ across baabi a Sumpa wo bia ɛna 3rd January soso no ɔmo san kɔ children's home enti wɔ sɛ wo a wote fie ne wo a wohwɛ me no ɛnɛ yɛbɛboa bi obi wɔ koraa no a wowɔ nneɛma bi a wopɛ sɛ wode ma ebi awa bi ebi ɛmo ebi ɔwɔ ntoma lines na ɛwɔ TV n'ase no ɛnkyɛ na bɔbɔ ofura baabi wɔ biara no ɔmo bɛsoma ama nipa aba abɛgye deɛ ɛtɔ so mmienu sika bi a wɔde bɛsɛne aba biara no ɛbɛyɛ nhyira na wɔsɛde a deɛ nti a wɔsɛne sika no sɛ na makeka quotations no obɛka na ɛyɛ mmerɛ no dɔɔso aka mede wobɛkɔ asɔre fie hɔ na nnipa bi ɔmo wɔ ha wɔ mobaa meka kyɛ so mu am sɛ kɔtwo no so anaa kɔyɛ ayɛma kunani ana wohwɛ adanse a asɔfoɔ bɛka yɛ na ɔma wora hyɛ obi wɔ heva US emergency na meyɛ asɔ no meka kyɛ so ɔmonyɛ ne saa da ɔmoyɛ wie yɛ na nipa no ne ho atɔ no enti saa mmɛɛ deɛ MCR wɔmfa ɛyɛ yɛfrɛ sɛ video short bi ɛnto so video no ɔmɔfa video bi ɛnto so ɛyɛ nneɛma a ɛtwa guo yi ɛyɛ me ba baako a yɛfrɛ no asantoa ɔ amanɔne ɔsɛ nneɛma nyinaa menyina na nam sida awa na ɔne n'abusua no yɛmfa nkɔ children's home ɛyɛ on the 3rd January na ɛyɛ Sumpa kyɛdeɛ no yɛmfa nneɛma no nka ho na yɛmfa nkɔma
ɛyɛ children somfo sompa kyɛdeɛ no na ɔmo fa nkɔsom nti GM ɛbɛgyina ɛyɛ ɔmo sompa kyɛdeɛ na nan mu na wagye nti nneɛma no ɛnie deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ envelope kɛseɛ yi ɛyɛ 7,000 ɛna ɛno so wɔ mu ɛyɛ Cedar Worship Center asafo no nyinaa yɛsɛ yɛso yɛde boa sompa akyɛdeɛ no na ɔmo yɛ dɛn ɔmo fa nka akunafoɔ a nneɛma no a ɔmo kyɛ fɛs no nti azuka bɛrima wɔbɛgyina mo de ama ɛyɛ GM sɛ nneɛma no nyinaa yɛde agu kaa mu ɛwɔ aseɛ hɔ nti no ɔmfa ɛnkɔ amen nti deɛ ɛyɛ Cedar Hour soso yɛbaa yɛ no sompa kyɛdeɛ no na ɛnɛ lines no mebobɔ so na wo nso so a wohwɛ me a wo so wotie me no mepɛ sɛ wo nso so sɛn ne bi na me no mmɔ mpaeɛ na numbers ne ɛyɛ mmienu ɔsɔfo mebobɔ a na wabɔ so yie na ɛnɛ sɛnea sɔfo ɛyi yɛfrɛ sɛ brada tɔne ɛnɛ boro nya wɔ n'adwom dodo ɛnti wo sɔfo yima na yɛfrɛ sɛ ɛnɛ bible no kora ho obiebie faa no ɔnkɔ nɔma no a wo so bɛkyime aboa sompa kyɛdeɛ no bi no ɛne ɛyɛ mmienu ɛyɛ 0598 0598 559 559 802 802 0598 0598 559 559 802 802 ɛna nɔma ɛtɔ so mmienu 0241 0241 272 272 998 990 990 mesi so bio ɛyɛ 0241 0241 272 272 990 990 sɛ wo sɛne a ɛdi a bɛba yɛ Terra One Media anaasɛ Blessed Foster sɛ saa di no ama na ɛnsɛnde ɛna wofrɛ a yɛbɛsa yɛ dɛn abɔbɔ so akyerɛ bi a wotie wɔ radio enti mo a modi kan sɛ no koraa medi kan no mu abɔ mpae Awurade onipa biara a wafa fo a ɔsɛne sika yi bi sɛ ɔde boa boburoni anaasɛ ɔde boa agyanka ɔsɛ nipa bi a ɔyɛ saa nneɛma yi ɔde afam wɔ Awurade ɔsɛ ka no bio mu sɛ wobɛgye ne dabɔne mu na n'atamfo ntimi nyɛ dɛn ɛnyina n'anim da n'atamfo ntimi nsɛe ne da na a ɔbɛgye no yareɛ mpa so deɛ ɔda yareɛ mpa so a ɔyɛ bie deɛ nipa bi ɔhaw bi ato na ɔyɛ bie deɛ n'aware ayɛ den a ɔyɛ bie deɛ ɔpɛ bambo a ɔyɛ bie Awurade ɛnɛ wasɛm a yɛaka no television yi so ne radio no so ɛne Facebook no so no Awurade ma ne mmerɛ mu ma no Awurade ma ne mmerɛ mu ma no n'akoma so adeɛ mmerɛ mu ma no wɔ Yesu dim amen na ɛyɛ obetimi afrɛ obo a wo sɛ ne kora obetimi afrɛ sɛ me no bɔ mpae tia wa o sɛ ne a frɛ me no bɔ mpae o sɛ ne pɛ me no bɔ mpae ɛyɛ studio lines no mo fa nto animu mo fa nto nkyɛn na ma no so ɛwɔ hɔ mo studio lines 2 ne nyina azuka bɛma bɛtena ho ma me na studio lines no munyi yankasa yɛ numbers ne mfiri so ɛnɛ yɛ numbers nyɛ adwuma wɔ fie ha ti munyi mfiri so number yɛ adwuma ɛyɛ sompa akyɛdeɛ numbers no ɛna numbers ɛyɛ adwuma ɛyɛ studio lines no mo hyɛ no so ofra me no bɛbɔ mpae deɛ ɔbɛsɛ no biara ɔse ɛnyɛ ɔhyɛ so ti mo a mohwɛ TV no ɔbɛtumi afrɛ ɔsɛ no wie ɔbɛtumi afrɛ ɛyɛ 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 931 931 Mr. Say and no more send bi nkwa na mo frɛ ɛnɛ saa yɛ send saa kosi sɛ yɛ bedu 1st January yɛ send saa praise God Odeni babi okasefre Ataguna wasene bi
Dear no person no bomb pie. Awurade atasene so pache de no bi se yemfa manyanka ne kunafo mana koma so ade mrem wo Yesu demo amen Amen. Oso metimi afre praise God. Praise God. Praise God. Mon fa son balance no to odene babi a okasefre na wasane bi odene babi okasefre o Sumpa FM ahamitio meno kasa odene sen Forest baby bi owo bia se o dom nyanka na egusia na nyame asema na ya kan no Awurade ma no mmere ma wo Yesu dem amen praise God ma onesto kakra o de ne baby o ka se fre o se Frida wa se ne bi Meno bon pai Frida Awurade wa fana se bi se fa manyanka ene ewusia ene kunafo ma wasem mmere mo ma no na koma so ade nti ode asem ma ne mmere mo amen praise God hallelujah odine baby o ka se frɛ o Dora wasem bi ana Meno bon pai Awurade ofro doda wasene mana koma so ade mmere mo manyame asema ya kan fa ho no mmere ma no amen praise God ma oneso kakra mai odine baby okasafro praise God yentew kama memfa foforo yentew ka also betimi asene eye number is 0598559802 betimi asene afasa no ma no so anase 0241 272 990 ebia beba yetara 1 media anase brothers Foster aye bura film ye na di yenim kan efine sa ko si January 1 January sene na paya me no bo nyina be aduma ma me fa bi praise God odini baby o kasafre o kaswa ma me ashawa sene bi me no bon pa Awurade dienti asha asene sesi kai ya bi biara oni ye yare safo ba sane yare ma wasem mre mo ma no oso be jeno efri yare mpaso Psalm 41 amen praise God hallelujah odine baby o kasafre o wasem bi meno bon pae Awurade emma wa koma so ade mmere mu dienti a wasene ne emre ma o sene nyame asemsie amen praise God Antemesi kasafre wasene bi Awurade me soma wasene ko Twesupraso ma wasene aka ne Psalm 41 oso wo be gene fi yare paso Awurade ma ne mmere ma wafra amen praise God odine baby o kasafre o odine baby o kasafre o ma oneso kakra mento nka wasene bi meno bon pae Awurade mo wakobo so de mmere mu sene emenyame asemsie amen praise God enka osuso odine baby o kasafre o wasene bi me bon pae mo Awurade mo dienti a wo sene sika no emre mo ma amen o fa fo no wo sene a dienti a wo sene sika no ka ku sika no so ansa no ma sene praise God
ye mento kame no bompae de enti a waseni sika na Awurade ma ne mmere mu ma wo Yesu demo amen. Praise God. Odini babi okasa freo me no bompae but enti a waseni sika na Awurade ma ne mmere mu ma wo Yesu demo sene ne nyame asem se amen. Praise God. Praise God. Nama sene gusu no oso betimi asene mi wi na bomba ya kase efri na sa akosi 1 January de bi asene na mpaye na ye bono wo sene pe na ye dwuma ma ayese obi akobodua wona mfama to baabi osofo ne enam mframam eti na mpaye no da obesene bi akosi 1 January eye dwuma. Praise God. Hello. Na me bi ni ba bi okasa freo. What's the be? Me no bompaye me don't me bompaye do share Kristo mojem. Awurade ma diete waseni sika ni emrem amen. Almost send message to ma send bi no. Mercy or 700 cities, Grade so 2 champion 200 cities, Georgia 50 cities in Bompire. Awurade me bompa ma me no me nsɛn sɛ awurade ma wasɛm ɔka ne Psalm 41 embre mo ma wɔ awurade ma wɔ dance na wakoma so ade embre amen. Number no na good TV no so no ɛyɛ 0598 559 802 0598 559 802. No matter so mienu eye 0241 272 990 0241 272 990. Edi ababa ye Tera One Media anasa Brothers Foster. Mama Sanfa Bakro yamna na so. Praise God. Praise God. Mental ka me no nyina bompae mo koso na mo sende efri na ekosi eda eye 1 January no mo kra mo betimi asene akosi 3 January efri se 3 January na yede eye nyanka fie dia nyina ekọ wo bibi no pese ye adwumako no machia no mo fa koya adoye na no ma wo from ba ba gini eye 0241 272 990. Also many one a bomb pie. So I'm family pay a bomb pie mama. Krala 100 cities, Antigen 50 cities, and a Harriet, and so I send it 50 cities. I will really come the sense so many of our him. Amen. Mawana swab yam memo. Or see the one ye or the abona Koposia. I rather Chiana or Chiama. Amen. Yes, for demo. Amen. Amen. Yamin Shramo. Send a medical.